Yamamu nyina kwaba edemoba Alandu Media so enne so ye ho se yesu masantaman yesu mkrobia refia santokoto kwa Hene ntina nananom nyina eka ho enne bafo kwame kosi a woye Otumfour Ankobia Hene enne woye ne wo fa brempon yie enne ne nananom mienu ebusua panyini mienu enne ye won nyina brempon yie na sese na brempon yie ahodo miensa ena eye bafo kwame kosi a woye Otumfour Ankobia Hene ene udi enunti yesu yo hose yesu muninti eye Alandu Media yenso so ya bebi midin ede maame fozia enunti kaye ho na de besi bia nso yemfa enosomo enne ye hwe ni muse eye adankanya ma Hene ene Domiabra Hene yewra brempon wonyina de obebu domo ababeka eye Domiabra ababeka Ankobia Hene ho na wabua no amano aye na brempon bi ewo asante amamre ni amane ekwaso
Tatima Amruaja, Atuma Abuhine, and Tatima Amruaja, Manuna Elciano, Atuma Abuhine, and Tatima Amruaja, Sabe, Akima Amruaja, Ahona Osofomito, Kusibuati, Power Chapel, Wanwani Krum, Sabe Nikrum Hine Edu, Akimago, Omina. Now I said to me, what I want to do, say, but this was you and go by the woman crop. And we have a Sabianado. Which was about a septo and you know what we used to know. What I say, what to me about my dust and the Bessin and them. And she identified and the Bessin and them. I'm not going to be out of the no. I had told my beginning. I saw my idea of to pay my 4 million. 400 gallons to me. Now, I can tell you, I'm all the government you're putting it down. Sabe Glory Temple International. Asafo ewa twema kofobia. Ye bremu niema wa ye echekroi. Etimprepre. So panyi na die nyina ne ba fo kwamkusi. Wadu awachia. Sabe so panyi se na wadi nhira ni bi eba abegu ono na die nyina ba fo kwamkusi eso. Safo na sha nkoma ento mfa ho. Obeka bia no kre.
Sabre Otumfour Kofi Penny. Sabre Odo Jomo Babechia. Yamana Kwaba. Sabre Nana Kenya say Hima Otumfour Bempon. Hima and in the dome. And I'm mindful. Miran and Adiwa Kodia Hotel. Sabre Nana Kawubi. And what you know, I have Buffalo Crime to see. Buffalo Crime to see Ankobia here. Wadauroma Enana Tafoyene. I have Otumfour Benkum Hene and Nakasai. Nana, one in Hima. Nana AJ Frimpon out of Sumiano. One Nana Tafoyema and from Penfour. Also by a million into 1,000 Ghana cities. 10 million. Sadia. Otumfour Ankobia ya santima ina Ankobia odi abotete awu kwasedo akeka kubema ya na sanya pesa asanya ba wala to paka senso ani ba fo Ankobia ofiri do wa sa no na na obi ba fo na to ko wala na mfu na tene wala na wala na mfu na tene pake bi obi na obi abona ni oyo wala na to ko so akase ya bato aya epon kase mu ama se ko disi wada I don't know. You go for my friend. That's your man. This is my Ankobia. Yura, the mission. But I would more Yura. Before you are for you, I would DJ in Chaya. Mr. Boate, Alfred, Bakwai, and Kenya. Yesterday, I am Mr. Ofuri. Otumfour Bempon. One in Yaba. Yes. The Konya and the canopy. Fair. Saupe and Canopia. I would Domiabra in fear. Kona on Sabeka. Georgian Bretas, and what you know, Golden Quiz, Omana SMO and Omunda and China, and Mira, Nakuntas Mahine, and Obidura, and that man quite the name of you. And Doctor is on our committee and Benetias of the Belma, I'm quite the name of you, Contas and Chebedua. Some for the money, Sabre, Nana Adra, Nana Tabi, Jansa, Nana Sabre Wadra, some for the money. Yamu was here as a from one county member. Minamwa, Rabba Mura, or idea, number 2. Sabre Wahinaba ya NMTVia Otumfour Ankobia in Chidom Hene Sabre ni papa Adesien ni papa any Ankobia Sabre with the papa Yamisha papa Katana Sepe 10 million Bafo Domina say Kumasi Otumfour Domina say Yamisha and watching Nana FA Achia Seima said you make a send I make a send here.
Salia, the Diabompaye. After Nana, only says Santama Mranquan, Nana saw I told you and pray up him. And I said, and I'm party Adam, walk a satchel on the Damasina. Your Sabre. About your frozen. Friend, could you watch it? I'm about to finish it, Mamma. If you didn't, Mamma. Could you watch it? Could you watch it? About your and what been from you? A year, a bit of opinion. And a bit of opinion. And I want to about your bit of opinion, but you're within the same. when Bakudi, Kwame, Kuma, Makuzi, Sekofi. And Ankobia. Ankobia, so the Buffalo come and grab me out the second. The second. Now, the patrol of Miensa. We didn't own Momuina year. Oh, then about 4 I know Ankobia in a way and of a year in a push up in him. Send another cinema a year Ankobia Hene, Saturday and coffee. Oh, one day, now Paris. It's a new fact, tell you how many the second year no buy. To be maybe be I come out 15 years. It's a look at the and 20 minutes. Now, or the outer crowd or the coin. That's what the ideas are Ankobia Hene in fear to do. Was started 1988. 2008. Hey, and then I was announced to change. Now, I hear a push up in you don't know to swing. Osekofino, court. No, Jason, the Jason will call retirement to better now, there's only in the area. Now, come once a farmer, Akudi, Asumura. There's all the while, Koba, and also where I am. But then I say, Ankobia, Apunyano, I just share Benny, Ankobia. Na money a man. Na creator. ABC, Yabedu, and a Poma. It's not a Busia by Asene. Asene Busia. Asene Busia. That would free him from Casapati. Okay, it's one of see if you am a cool. It's our Wali Nigerian and I'm called Domiabra. Now, the Bishop at the Quiet. And to say, that's how I did a mobile. The quiet, Domiabra, any other Kenya. And to say, no, so be a no name, a yellow Otumfour, Ankobia, and his year. And he found a veteran, a young Ankobia, and his year. Oh, I just said that. I just said, like, that's a good. And I'm going to my father. If you that's a bar, and I'm going to
1,000 Ghana cedis. 10 million. 10 million. What's your day? I saw my and watch you Otumfour Paul. And I tell you, one also at the edge of an editor. Sabre was some care as some mine. One over do I know. Yes, Sabre, and now Okujasio, Jima out the kind. Sabre, and I got Sema, and then I got another. And I'm Sabre, what do I watch here? Some Cura, one of the bar. I cannot say. Sabre, now was some Cura. Otumfour Atanaire. Otumfour Atanaire. Sabre, I saw that you are. Otumfour Atanaire. Otumfour Ankobia Hene, Sabre Dite, and a Domiabra Droha. Another Hene, another winner to jump. Ankobia, yo, Yana Sapa. Sabre Bentronic. Sabre S5, Eja, Ope, Elena Papa, Edia, Kumasi crew from Sika, filling station in Belmore, and then one could be here, Eja, Wedru, Namishano, or the Chiaba Ankobia Hene, and Yamusama. Sabre Nakuna Heneba, Otumfour Paul, and Nakuna do, Yadom, yes, and Chen, or your man, the sea, Sabre Waba, now crying, no.
deɛ nti a yɛhu sɛ ɛyɛ baafo kwame kusi ɛyɛ Ankobia Hene ɛda apakan mu otutu ɛyɛ ne kɔbene a yɛde ntwema afa ne ho nyanya bɔ ne kɔn mu no na ɛkyɛ n'ani bedi a abedeɛ ɛna afei nso so yɛ Domiabra Hene ne ba pipo ɛne ɛyɛ Ankobia Hene ɛsan sɛ awadeɛ mu no ne ba ɛna da fam yi ɛna ne ba nso so ɛne Ankobia Hene saa nso so ɛna ɛyɛ Adankanya ma Hene ɔno nso so ɛyɛ ne hema prɛkopɛ ekunu ɛna da fam nti Adankanya ma hema ɛna yɛ kunafoɔ ɛna Adankanya ma Hene
wɔn nso so ɛyɛ ayie ewura ɛna adumakwae bankum na adumakwae nifa a wɔn ka bom yɛ kyidɔm nananom aba ma na yɛ fɛ ɛyɛ asafo ɛkyamfoɔ wɔn nso de nim onyam bɛtaa akyire ma mu yɛ duru nananom ama hene no mo ba ma ne yɛ fɛ ɛyɛ asaman ma hene bae ɔbɛbɔ ne nua ɛyɛ adagranya ma hene ɛkyidɔm saa nso so ɛna ɛyɛ akyame hene ɛsan sɛ adumakwae nifa wɔn na ɛyɛ kontire wɔn na ɛyɛ kontire ntino wɔn na daano enti wɔn nyinaa ɛbae a ɛyɛ kyidɔm ɔmo ba ma ne yɛ fɛ saa nso so ɛna Domiabra ma hene fakuo no mu nso so Domiabra ma hene ɔno nso so ɛwɔ ɛyɛ Ankobia ɛno nti ɛnnɛ ɛyɛ adeadwade nananom aba ama no ayɛ fɛ nti deɛ ka ne sɛ mpanyinfo mo di kan mu munnuo na yɛn nso yɛnnue bi edin ɛde maame Fraser sɛ ya na yɛ no Alandu Media so